Arefo yegusua ewo Juaben na na Otuo Siriboe medina se na we de se wo hwe santene a atoa ebeya eni obi na beka kire wo se sa santene a ebeya ifini free ayo ponso Otumfuo Osei Tutu Asante Mera wono ena ne braso no so di nani onyam ede ba beta na Otuo Siriboe chi ti hwe mu a se de bia ye kanon opemso pipe ye wo mu di kan santre no to a we no ete se amanwese mu no kama mpanyini bi ba no so no de no kran de ewa eche mampanyini de ye se convoy ai absante beto ye de ti opemso Otumfuo Osei Tutu na epia wo ba na santre wo magi twi ebum a won mu ba no enti ansa na beto opemso na nkasa Asante Mera ni Otuo kruwi ene obrabe ngoma so na ne to esisi kedwa kofi so no na tese enye asem ketwa no enti wono ene neyi wono so ne braso a wodi nanim nyam ede eba betachi e ma remfi se nana se ohene fanche mi o radio ye kan ohene prekope Opemso Otumfuo Osei Tutu otoso mu wono so afi apem hankono Eduokono ba kunum ena yedini isi adeso Eduokono nkron mpacho mfanchemi 1999 ena ono so eba bedi ade a mfichi eduonum yenum a ena owi afia pem hankono Eduokono nkron ena obedi ade wa Asantehene enti ono so obi ade mfichi a eduonum yenu na wohwe mu a eso Opemso ye wo no e wokotoni ma boso ni nda ne to so nsia afia pema hankono aduonum okotoni ma boso ni de to so nsia afia pema hankono aduonum edi ni di ankasa pesh adaka mu nana berima kwaku tua eno ankasa ni di na ahenie a eto no eno wabenya Otumfuo Osei Tutu a wotoso ni ma remfise Otumfuo Osei Tutu a wodi kan no ne mmoa ene boaye ema yenya asante man abra konfo noche eka bomu ema won ye denkyira so dom na wo mudi nkunim e wo denkyira ekokase a wonu so aye e wo asante man so abra ntim jakedi ebebo ne man e wo fiyase na asante mantam santefo asrafo eye yewra ntim jakedi so dom na nasrafo nyina no no wonku na abra na ofise wadi nkunim enefe yase ehye boso twimu a enya asempetwa enti Otumfuo Osei Tutu barema kwakubia ananana barema kwakubia afia pem ahankoro dunum ene wo no ena yese wayi ne tia wo beyi so hwe mia ya wodo a na se bibra wodo a kana ho e ka Asantehene a emu oduyi ne so no a wosa Kwame Nkrumah University of Science and Technology woye chancellor a woye penipa wo de school na no a enye asempetwa ye kan ne ma wo Opemso aye dia enkene yie no no yam se na wotwe na nkeegu so efiri afia pema hankoro de okronkron obefa akonwe no ani soso na emu odu a ni nyina sa basobode a ye de ma no a enye asempetwa se butwemu a abakosem kakra efa Opemso Otumfuo Osei Tutu no abra ye wo no na chese wono ankasa ne maame ene nana afia kobi sewa ampem a wotoso mienu ya won mo na omoye nipa baanum a na woka mmerema nana afia kobi ewo won ma remfi se emprempreye asante ma nana kuredu yadom woye ninu yankasa a enye nchen nana afia kobi sewa ampem wotoso mienu a okwa akura no no ono ankasa na sene mu ba ene nana kuredu yadom prempren Asantehene ne nenu barima pa enso ne barima kwakubia Otumfuo Osei Tutu Asantehene eno so eno no abakosem kakra wo Otumfuo Osei Tutu bi mu ne se ma remfi sesehwi ena wokoye ekwaje ne ntete edi kan wo ntoaso sukuru mu a enya asem ketra kra na se enye ni nti ne adwetwe wo ni nyina na bia sabiu won tena kuma se ya no ena wo je ntete wo ni ha no yimu Opemso na ni chiri mu e wo sehwi
atoye mantem ɛhɔ ɛna wɔkɔ ya wɔkɔgye nteteɛ ɛwɔ ɛhɔ no nemu wɔhyɛ nsukuru n'ase no ɛwɔ Kumasi ya music no bɛka sɛ elementary education afi apem ahankono adusia nan no ansa na wɔto so akɔ sɛhwi so secondary school to school na wɔkɔ akɔpɛ no O level ɛwɔ hɔ no mu a ɛnyɛ asenketoa sɛ Omanhene ɛkyerɛ nadeɛ sɛ so nana kwadwo ɛduhene ɔtɔ so mienu ɛnyɛ asenketoa koraa na wɔn ankasa no no wɔyɛ no uncle a ɛno no ɛnyɛ asenketoa abakwasɛm kyerɛ mu a wɔtena ne nkyɛn koraa ɛna ɔde kɔ school no mesrɛ mo ahwɛfoɔ ne atiefo yɛguso a yɛnso yɛsua adeɛ no sɛ sɛ mfonso bi ba baabi a ɛne deɛ ni ahobrɛase mu na mo de akyɛ yɛ ɔpemsoɔ no no ɔdi asa wɔdaadaa ne ho ɛwɔ apakan no mu a ɛfɛ kɛkɛ wɔma Asante ahenie yɛ akɔnnɔ wɔma Asante ahenie no ɛyɛ kokuroo ɛfiri berɛ ɔbɛtena akonnwa so deɛ ɛna fam saa wɔguso a wɔde din ni bi de ma Asante man wɔgye de bi de ma Ghana man na wɔgye bi de ma wiase nyinaa ɛnkyɛ koraa mansan kubata United Nations ɛhyia yɛ no wɔkɔyi ɛma wɔn nso wɔkasa aseɛ bia ne nyinaa no kɔdan Asante amanneɛ ne namanneɛ ɛne Ghana ɛde ɛkyerɛ ya ne ɛkyɛ so koraa papa ɛba yɛ ɛyɛ ɛkɔkɛse a ne da yɛ nuanom abɔnfoɔ wɔn ntamu wɔbɛka ya maybe atwa mu wɔn popra no wɔ ya na kwan yɛ ofa so a wofiri mu nya no asɛm ne ka ne na ɛde wɛnkyi bɛtɔ abusuan baanu ne ntamu ne nso ɛnyɛ sɛ boni ka sɛ eminent chiefs the three wise men ana Otumfuo Osei Tutu wɔka ho a wɔtie dwom no di dintiman sɛdeɛ wɔn si boaeɛ na wɔn hwɛeɛ ɛdwɔɔyɛ ɛma nneɛma kɔnkan yɛ mɛnnɛ asomdwie abadabɔn ɛne mpatam hɔ no na ɛsɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛwɔ hɔ nom a ɛno nso kakra yɛde ɛtu dwan no enti ɛnɛ yie no na wɔde n'ani akyerɛ mu a ɔbaa na Otuo Siriboe ne mfihyia aduonum n'ase ɛna wɔde dɔ ɛbɛbɔ dum na wɔabɛkyerɛ nsɛ mo ɔyɛ adeɛ mfihyia aduonum deɛ ɛna fam gye de sɛ wɔhene bi abɛbɔ mpaeɛ sɛ obɛtumi atena aseɛ na nanom bɛboa no otwa di ampɔ bɛboa no asase yɛ anom bɛboa no na wɔtumi adi nkyene akyɛ saa ɛwɔ akonnwa so a ɛnɛ yie ɔno nso aba abɛka nti ɛnyɛ me nwanwa sɛ dwumadi ɛte sɛ wɔde n'ani akyere mu san sɛ yɛka nana Otuo Siriboe a ahemfa wɔ Asantema ne Ghana wɔnom nso sɛbio wɔnom mu nyam wɔn mu buo na wɔnom ahenie no nso ɛwɔ soro a wɔka ho bi ɛno nti na wɔ sɛ ɔhene ɔba na wei ɛbɛka na prɛko pɛ sɛ ne nana ɔbɛtaa n'akyi na wɔhyɛ fɛn ɛma ne yɛ akɔnɔ ɔhene afadeɛ na ɛfɛ dodo ɔhene afadeɛ na akɔnɔ dodo wei ne yɛka sɛ sika kɔkɔɔ wei ne yɛka sɛ tuntum na hwɛ na botire no na hwɛ ne nkata no ɛda mu soronko na ɛfɛ yie a ɛnyɛ asɛm ketewa ɔpanyini bi kyerɛɛ me asɛm a ɔka anyini wɔsɛ sɛ yɛbɔ dwa dataa sɛ ɔhene bi bɛba ase a ansa na ɔhene no bɛba no English broni bɛka sɛ there are people on the grounds yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn wɔ deɛ ayɛ adwumadie ne kɔ so a wɔn de wɔn ani kuru twa wisie a wɔn hwene mmienu santam yi ɛkɔhwɛ ɛbɔ aseɛ ɛhyɛ abere a ɛdɔm no atena ase awie no wɔn ho ahofadeɛ a wɔn de baeɛ nea wɔka kyerɛ wɔn hene sɛ ɛne ɛwɔ sɛ wɔn nso fa afadeɛ wie sɛnea ɛbɛyɛ bɛdam soronko na sɛ no akyire no obi afadeɛ a ɔbɛba fa no ɔde bɛba aseɛ no ɛno ɔhene deɛ ne ɛbutu hyɛ mu deɛ a ɛne ɛwɔ mmom ne ɛbɛka kyerɛ wɔ na wɔasɔdeɛ na ade wafadeɛ na afa baabi akɔsesa no ɛyi nti na yɛtitiri wo no panyini ka kyerɛ me sɛ abere biara no dɔm ne tena ase ansa na ɔhene no a wɔba dwumadi no ase no wɔno aba nti nyɛ mwanwa sɛ obiara tena ase awie no afei na ɔpem so ankasa Asante mɛwura ne ɔte sikadwa soɔ na nna si okurore ɛne ɔbrɛwerɛ nwoma so ɔno nso afei na ɔba bɛtena ase na mpanyini na aba ɛsɛ wabɛkyia ne kama wɔkɔ yi a ɛno nso ɛho nsɛm ɛna fam wɔ ha ɛna ahenie ɛna yɛama so amammerɛ ɛne yɛasoro no kokuro na amanneɛ ɛne yɛahyɛ no ahenkyɛ Ramaphosa South Africa mampanyini
ɛna mo te sɛ mampanyin sɛ wɔto sign bia na sɛ wɔto ne nsa no wɔfrɛ no afrɛ wa ma na kwan sɛ afɛ deɛ ɔnso betumi aba kyerɛ sɛ we broni bɛka sɛ introduction na dan Kwakufu ano we wɔpem so nim ne dada ne nso no ho behia amamede ne amanne kɔ aso no sɛ yɛbɛkyerɛ wɔn nso aba wɔn nso ba na ɔbɛkyia ɔpem so ɛwɔ hɔ no ma nya asɛm to agya wɔn mo deɛ akɔsi broni ahofa deɛ si utu ne abɔ no so no fam a enya asɛm to mampanyin deɛ no yɛ akɔ yɛsɛ we bɛka sɛ buru bra kipi ɛna Ramaphosa South Africa mampanyin deɛ no so ne ntuntuma ne sa front tom from ɛna etwa gu no ɛma remfi si ɛbɔ front tom from a ɛyɛ adehye ɛna didi asa ana obi a yama no kwan sɛ otumi ɛde front tom from ɛsa adintra me ho so osofo bi kan no se sofo bi se na sofo tade si na si twan we wanye room no be ya ngaka na oni abudufo ma no mu di asane papa enye na tade eche ni yanke ne bi edwa akono keke wachechire wato odi abo agofo ma no ko eno no se akwa abamu na ayimfono ediko no mo di akwa akoma open so we di dwaben mumfa nchemi dwaben hene nyem from so dwaben hene eno no na no Otuo Siriboe wonyina ba tie wo se wokọ na wokoma na kwa aba so we ba bia nchiniye no ipagya asanteman era wono ena wono budi anidi ini bu asefata ede koma krobia ampasachi kotoko hene na won mama na wono so akwaba se wodi anidi ebuo ene odo wa kire de etese na waba be kan ho amani finji aduonu wo ba no be hye asasa gogotiabu yeju afo fina ni wadaje asasa gogotiabu mo dum akwaja mo tatifo ni masa tusa nkra hwe wo setu betwa wo sita ha sa washa ekwa Omanhene epia wo bayi na henche ikura kwabara ne mu untumi mfa nse enkonkotia opumso na odu opumso animu a obekọ ha wo ntoma wo yi ucha wo na ado nnan esisi so obu mu ase na ade ni di ede abo opumso eka bu semebo a ene da hono won se wo kọ ha ntoma no sa pepepe wo yi ni cha no otia so se kamera ne kọ fo man kambe hu se eno nso atronim eno ni bu ene ani di esefata yedima enkyerehwe ekyire bu ekyire ni di ekyire wodo ekyire sede yesi ebu yens ya hemfu ene ya Asantehene anti odi kuro bi nso bekọ Omanhene na aso ono nso beyo de ne ba beyo de akyire oponsui sanse ono nso woni di mu na nso opie no ono nso ba ha de a na se wonso aba beto okese na nkasa ti wo se wo de ni di man na no Otuo Siriboe na edu nso a chese ono nso de ni di ni bu esefata ede ko no de akọ se mahwa ono nso atu na henche no ubetu ene de nyi obi na beka akire wo no agina baabi na wabọ moden aya amane sefata sa na otimi atu nan kakra susu mu na de akọ akudu opumso na nkasa ena so enti eno a ena na Otuo Siriboe ono so da ne dim na odi ani di ni bu esefata ya komedi ka chemu petia no ne komuade no ne de gugu ono mo nsaso no emuodu sika gudia pa nkasa enti no ya na eboa so mu se ya se ne be ya English boni be ka se enwe wo mo emu no nye duru nche wo mo na sebie ko to ebia enkotwe no emfa ne nko ba bi ni kwase woko yenti na ya na mu se brebia no kwabana ne ahene fa no ho chenchin se kokurukuru se ya mo abomoden Otuo Siriboe so be yi ne ntoma obekọ ha no de ba abeto nufu ase na wono nso aya amane esefata no de nsa e de ato opumso nsem na afi watia no tia ne guso wo mu di nkita ho kakra e wo ho no ma enye asem kita ho kra
Abusia na ye say eno no akono keke opem so bai obeji nedwa na na Otuo Siriboe me kwan Omanhene a me fancy dwumadi wonom so na edi no wonom so de anidie na ebu ese fata de abre opem so awi eno ntin na ahwefo sade yeguso aye ka no bibiara ni wa ebema na suma mu bibiara ni wa ebema na hinta mu na we ne de yedi besia ya ka kire mu se koso anafo ani di NYANSAPO ne dwumadi ahodo ni nyina echi na wokọ YouTube a NYANSAPO bomodin na like aya share ma yenim de ye de pan so ne se wobegya wadwe nkyere de ato ase san se eboa ye bebiri e ma yenso yetimi konkan e ma ne ye ya ye fi se ye yi ne so Arefo sa wohwe ha ya yadua e opem so Otumfuo Osei Tutu Asante and the Nelson Korea and no brother ngoma so what is kedwa so wono ena wasori a wama nusu bo kwai na na Otuo Siriboe ano esiewi ti wokono akoma no me mo piafo wokono akoma no mo piafo na afi wasonumu na wono mako na eni de ni bu ese fata no eni ntini adwetwe wura wono so ba asie no wono makohwe pomponsuo no ntakra hene no hey enafo wo hene no ma hene ye fe na wo fa ne ho so a utimi se wo hene no fa ne ho a utimi se asante mera no ofa ne ho a utimi se ne wotisika dwa so no na ofa ne ho a utimi se wotisika dwa so ampa ahene ne fe na efatano na eseno ohene koswa na di ohene koswa na di ohene koswa na yekokru koswa na abodi no sew koswa na abodi ne fataw esew efataw osimpitim prim amuri owo abeduasa no agi abayen no Dunsua wosoya abrefo kwantimpo mu nsanso na hia mansan nyina no. Futabraba mansan nyina no mano. Amamreti amamram no. Amamre yem amamre nso. Na amamre nyina ne ho amane nyina. Ne eno no. Opem so Otumfuo Osei Tutu. Dr. Raise the power to Asante Menra. Nana Piao Yamawamu Motinko Koswa Ena Santemai Etwen wo Ena Santemai eni dawso wo ena wokasa ebem wo ena wotumhye na emanu ejina wanidiem eni awbrasimu ahini eso na efata eti wahini koso na di wahini sami de se de medika akana wonu guso a chese woko na woni na Otuo Siriboe ede aseda akoma eni ntini atwetwe mu eho akobasa se wo so opem so na nkasa odimu na wodase na afeye wo sere kwan na oko kra
ɛbɛrɛ na wiedu akyɛse ɔhene afro na pakan akyɛse wɔ kwaa no amammerɛ ne amanne mu die kɛka sɛ ɔhene ɛwɔ asante mantem ha no mu a ɛma remfi sɛ ɛnkani kwa sɛ ɔka kan wani na atoto wani kɔ baabia sɛ de medi kaka ɛyɛ asante man wura kwa Otumfuo Osei Tutu